Me did the Isaac Jumpo, but me family the great temple and bring one man come near too much G8. Too much G8, more too much. Namen so me I'm more fire. Aqua Bashonko and come out sabre so what you appreciate to my GH or so. Within the na ama urusa na a bear as so say yet training issues. But the best more with the so no was for say training issues they are not as a my gun immune some diaco and the air benya. And until was from one come horny and more in rat and similar emupe coupe. Sabre a yan in Tiabeka in Sa air chesen. And kola memua munubi as a sia day. Yeah, amanfo bi akoto wo so ate se wo mo ewo Togo man ate se wo Ghana fo nkwala o makopie mu ewo Togo man mu na se bebi e wo mo wo ekwa wo fa so bepie mu ho ene de keka won de nkwala no wo mo hyeda entimi enkyire mu ye na so wo hwa wo mo emfie no ewo fo mpa ate se wo mo enyi sa na wo mo ate se wo mo ekoto nkwala yi so na se womo muhu womo ade so womo etoto nkwala no anonom womo ekira womo ni womo mame ani di ede owusu ya papa so edi Charles Kofi enete se ewo kuro bi e wo man yi mu ani di ede ampoma na chese wo en womo te ena womo nana eyare ye ayede no ebeto eye ayasabia ewo Accra ha na numu na chese womo mame no efi eye ekura na se ede womo eba ha se womo ebepe womo nana no ya hwe se di ekoso na ta mo bi o medi betimi abo nana no na te se wonya apomudin no wometim di abo na no nanam so mama me no edi nkola no ebepie mu ewa Accra ha na nkola no mienu no yetoto o ma no te se womo di omo de etudwa ye Jeff Ejako ene Kelvin Boatin ye enchemu omo de etudwa no ene se na omo mami a woni omo enam no tese omo netira ka mu efi omo kuro ni mu ya mpoma no ebepie mu Accra na bebi omo kai pass omo esiwa tese omo ni efi omo so a omo ehu bebi omo fa bie omo bepie mu Togo no tese nkola no timi kan ye ye Tesano police station na se kwa e fa so ma tese honom no echi no womu be wura ka mu se de nam so krapo bepie wo Togo de ho de nkola no entimi enkyire mu esa na so ye womo no mu di nkomo no otumi se kasa nkola ntimi echi omo amsem ewo mana so mutimi ka liye pa eyechi kasa tese bibia de di se ampase womo ye Ghana fo enkola na yira eno ma yira akopio na no na se ensem ebeto odwa ne tese nkyire mu ankola no so de betu odwa ene wo mami din a omo boy no so papa din a omo boy na nkese nkofo ekase we kre betu baba ni se ye child trafficking yi bi amanfo ye tese wo mo fa nkola edo mo kopie kru ahodo so na tese wo mo ye edwumaden ni bi enu bi na betima aba ne se ye butai obi di fa wo mo edo kopie mu a tese enam so ama se tabi wo mo kopie mu ewo Togo kro ani din ede Tove mission eno se na u nam Togo kwan so a tese ewo kro bi a ewo Togo kro no emu na ne niamu no ensem no beto dwane nkofo hu ni se da bi nkola ya sem de arewo pa wo makọ enuanu mienu anka obi anka omno mame nam enka o mame o mne nam po no se ka o mame bibie eni anka onya hweyie wo ne ma no ho se wo mo ka no ho wo mo de na chi se gya wetu kwan fi bebia ba unim bia wo na de be make sure se bibia o de ka ho eba bia be secured se ne be ya ho ban bo no ebe ye pepepe na se o ma wo mo ana wo no mo nam no mo timi refu nchen a che se wo po mo kire kwan o ma po etua kan ye de ntimi kire se no ekura na kopie ewo Togo no na ebiem so no ebi so de so bo ebo eye Ghana ha say ye immigration service any police for because e dey nkola we se wo mo nkai ekwan mo fast ko Togo na che se ida se ye chire o mani ana se ye mo bibi die mo da ya femu na tese de mo kopie ewo Togo man na nti a police for no ko mo gina checkpoint ahodo eso no nti woman suspect hwe ebra de nkola no transport fi Ghana ha de kopie mo Togo man no etu mo ntimi a suspect hwe se nkola no ye de mo ko anyo mo epe ene de mo kana se anyo ma wo fo ena nkola no ene mo na mo ntimi anya sa checks no ama nkola ntimi na kwantipo so ekopie mu ewo Togo man no mpie mu so no wo hwe immigration service na
wɔn so ɛna wɔn hwɛ sɛ amanfoɔ ewura wɔn mu anaso wɔn pie fi wɔn ani nkyɛn no nso hɔnom no eduru yɛn na te sɛ nkɔla ne sɛ wɔn ada o sɛ deɛ ne yɛde ayɛ wɔn o sɛ yɛde wɔn ayi nkyɛn o sɛ deɛ nti wɔn nso eti anya checks ehu sɛ nkɔla wei sɛ wɔn yɛ Ghana fɔm a nso wɔn yɛ Ghana fɔm a te sɛ yɛde wɔn ɛkokoro bi a wɔn nim ho hwɛ no wɔn nso eti anya checks a te sɛ yɛde bɛ hu sɛ nkɔla no yafa wɔn a ɛnyɛ wɔn pɛ mu ana ne nti no na sɛ saa ne yɛte ɛwɔ ɔman mu a ɛna sɛ de sɛ nkɔla a yɛyi wɔn fi ɔman mu kɔ ade ne ne te dodo na de ebu eni egu so yɛn ti ho nsɛm ne ɛna ebu eni egu because sɛ nkɔla mmienu wei ɛnyɛ sɛ wɔ bi a wɔtumi ɛte tiri kasa ɛna ɛkɔto wɔn so ɛwɔ yɛ Togo man yi mu a yɛ to ekuro tɔvɛ yi mu a na nke betumi aba ne sɛ nkɔla wei kura po yɛn ti da sɛ wɔn betumi fi ɔman mu ayera because mmaa apo da sɛ obi complain sɛ ne mma mmienu ama te sɛ ade ntirene a ɛwɔ ɔman mu a te sɛ obi aka wɔn asɛm dabi obi a complain about it nti betumi aba sɛ betumi afa yɛn mma ɛna efi ɔman mu akɔ ama ahodoɔ so sɛ wɔman yi yɛkɔ yɛnim anaasɛ yɛsan yɛkyi because sɛ wɔn a yɛde yɛn ho bɛnbɔ na so wɔn sɛ sɛ wɔn bɛhwɛ abere ne abere nia sɛ bibi abɛkɔ so wɔ ano de ama yɛ na abere bia no sɛ bɔne bi kɔ so wɔn bɛtumi ahwɛ no wɔn si wɔn kwan wɔn amu no wɔn mu wɔn bɛdwuma no yɛ a na kyɛ sɛ nneɛma bi sɛ etumi pɔ wɔn ani so a na kyɛ sɛ san paa na dodoɔ na wɔ ɔman yi mu no wɔn nkwa ɛdɛm ti sɛ woyɛ obi a woyɛ ɔrɛnfoɔ na wunni de wudi anase wunni obi papa bi na nipa titu bi agina wachi a na just asem we eto a awofo yi wan pa na ejire mu aka bi ede ama wo wan po na otai wachi aye nhwemu bi ede abo akɔpɛ wo ma echi akwan dem na te se nye se nkula yi nyame ncha ade wo bi a otika se iko hira mu na te se aba bonte na te se ade trendy a nkoma wofo no ombe dem pa omefa kwan be so pa na de hu wo mo eba bi mu dem po na kyerɛ se akrai po no wɔn ma no wɔn nsa etimi akɔ ne nti ehu behia paa sɛ enweku ahodoɔ ɛyɛ aba edumeku a tese yɛte wɔn ahyɛ positions ahodoɔ wɔn man yi mu sɛ wɔn nhwɛ na nipa wɔn man bɔ no ɛyɛ ɛnyɛ pɛ ɛwɔ man mu no wɔn mu ni nkɔmɔ adwuma no ɛho yie paa because sɛ nkɔla yi deɛ yɛde yɛ example a now what about afoforo wɔn nso deɛ yɛde wɔn ayɛ nyama ɛnsɛ fata wɔn nso yɛde wɔn akɔ nkwaso yɛde wɔn tutu kwan akɔ ama ahodoɔ so yɛde wɔn yɛ adwuma a ɛnsɛ fata a wɔn nyɛ kamafo wɔn ni obi a wɔgyina mu ɛde akama wɔn nso wɔn deɛ no sɛmpa ɛna esi fa ɛka ne sɛ ne nti si ɔman mu na te sɛ yɛwɔ mmara yɛfa mmara no ɛnyɛ adwuma wɔn nso yɛde wɔn ato mmara na no so wɔn hwɛ na mmara no nyɛ adwuma no wɔn nyina hɔ na wɔte sɛ adwuma na yɛde ahyɛ wɔn nsa no wɔn ɛmfa enibrɛ ɛne ahokeka sonko ɛnyɛ na ɛmwa na wɔman yi ɛnya na nkɔso nyame ɛna akyɛ adeɛ ama te sɛ nkɔla wei wɔn abɛtɔ abɔnten ti wei deɛ sɛ wɔrehwɛ na nkɔla yi a wɔte sɛ wɔrehwɛ wɔ fidie so wɔn mu bibi wɔn mu abusuani bi anasɛ wɔn maame ana obi ɔbɛn wɔn bi ɔbɛtumi ehu wɔn de atresi akɔ wɔn awofo a na te sɛ wɔabɔ mɔden ade wɔ comment ato ase wɔn na te sɛ deɛ bɛtumi ayɛ bia afa wɔn na nkɔla yi ɛsa ɛne wɔn awofo no ɛnya nka bom bio because wobɛtumi se we de case sɛ maame na mu no no ayera enti wayera enti no ne ma na aka sɛ na nante ne chance so wɔn mu bebi wɔn fa no so enti ne ankɔ ne ma no so ama ne ma no so etime firi nkyɛn ayera sa ɛno ma kopie mu ɛwɔ kuro mu kopie mu so enti sɛ wo hu nkɔla wei na wo ni mo bi bia na te sɛ wabɔ mɔden ato nkra na te sɛ ya de afa edi efio na ebusafo me de ensɛm no esi no de wo ɛka fa ho bia no bɔ mɔden fa so me ɛwɔ your comment section na ebiem share video we on all social media platform follow yen ɛwɔ Instagram Twitter so @TumaGH _ Facebook so @TumaGH. Nana ama owusu a enemy di nyame ya aduma. Ebe se je shape makramo.